Bedem na waje me so say yes sanim Edumasa TV bo modern say subscribe djumadi no wa share djumadi no ama wonua anya bi ahwe Yewura Asante Mampon hene sebi nana ada ne bonkum so na sebi mpanifo se yenkonko pede a de wonim die no wonim nwomam na wasua Asante abakosema ne ne ba be bompunimpu ne wapepie mu ede akire ye woye hwan na Mampon no kurampo ehye hefa ne nyina enegebre Edumasa TV ye ba be pipi nyina mu ede akire om ne teacher Kantanka ene ye ba be gye adwa ne ye dinkom kan ho Teacher akwaba ejosubu abomboko de yamaye nyina ye ho yakọ sanse Asanteman na ade atoyani ene wada roma sebi die pese ye bobo ho kakra eye Mampon Yewura eye Mampon hene afrimu da sebre wo se ibonso na obi bisa se Mampon doso ye wasa Mampon akuape Mampon asokori Mampon na Yewura da sebre wo se ibonso eye Asante Mampon no saa Mampon no ehe ne yebehu se Mampon no ono ni yo Mampon man o man kese o man hene man na ya ye tade Asante eka da sebre o se ibonso ne Mampon no se ye kuapem so a ye ka ho se kuapem Mampon ye wasa eno so ye de ka ho nti Mampon no de ate se nanso Mampon ya ye be ka ho asemi eye Asante Mampon ya biana ubehu sa Mampon no eye se bia ugina Kumase a na yemfa ne se wani hwe asirim kwaso a yi ufri Kumase no na wokọ no a no beba beto agona agona nso yo man kese ufra agona no a man kese ba ko no enyo man hene de oye Obrempon Jamase na ufi Jamase no ko ni nyina ya Mampon hene ka Mampon ho di Jamase no ayebodi ka Mampon ho ansa na akodu Mampon fie eno nti na ya na ka se ufri hene simifiri Mampon ese Mampon hwan Mampon fie bia na ufi krobi ya eno no ben Mampon anase ka Mampon man no ho ebizo ufi Jamase a ufi Mampon nembom anya Mampon fie ufi mi firi Kumase kroben chiri pepe ndi wakodu Mampon no na woto aso a wobekwa akoto adwira no nso wa chiri kakra wa chiri de enso ka Mampon man ho nso adwira ansa na wotra adwira wakọ amanten no de enka Mampon man ho one adwira ene bohye nti na je se Mampon man no wo hwe ne tintin mu a na efri Jamase man ni nyina ekwa ko Mampon fie esa toa so ko adwira man nyina ena ni nyina nso wo nkro pi adwira ye kan kwa wo nkro ba aduanan bi soso pa adwira na nkasa enti na je se ka Mampon man no a ni nkro edo so pa se hwe yensa benkum so a eno nso one we na bohye one agona ya kofiase bia ya tini din no a Mampon kofiase kana Mampon kofiase enso anya Mampon fo dia ka agona man ho endi kofiase no ka agona man ho endi yebetimi aka se Mampon ni kofiase ebo eni agona bohye wo benkum so yekọ yanim kakra so a one Sekedumase enso bohye Sekedumase so ka Kumase man ho anyina su enso ewo eben Sekedumase no na afi nkransa nti na je se Mampon emu bai ansa na oba onsani fa so a eno nso pepo so ensuta nti Mampon ba bia fa ne se Saint Monicus wono na chi ho nyina no na okoto nsutam yo wo sa kọ wanim kakra
mampɔn no a wokɔ anim kakra so wɔde hwɛ adwira no wo nsa nifa so a no na no nso wokɔtɔ pepɔ so nti nje sɛ aman we nyinaa twa mampɔn no ho hyɛ nti wopɛ mampɔn wobusa sɛ mampɔn ɛwɔ fa hena na sɛteɛ no teacher wada Roma mfoni bi na mabɔnte na no ya sabi ye na na mampɔn hima na abusua na na mo bi ka ho ba manhia bɔ sabi yero na se tu kɔtɔkɔ hene sɛ yero mampɔn hene efrantuma ne benkumo na obi bisa sɛ ɛkwan bɛn so ɛna sabi ɔde hye brempɔn man hene firi mu a ye fa so ɛbɔ amane yo kuro sɛ ye kuro na sɛ bia ɔyɛ brempɔn a ɛne baabi a obedi ka akɔbɔ amane yɛ ɔman hene hɔ ansa na kuro no kura ofiri di so hene no abɛbɔ amane sɛ yɛ ɔman hene de a ɛne na wobɛbɔ sante hene amane ka ne ansa na wakɔbɔ ne kuromfoɔ kura amane enti ɔhene wu a yɛnka ne sɛ wawu ebu bɛ ɛde kata so ɛtoto nneɛma ɛma nneɛma yehu sɛ yɛatoto nneɛma kakra ɛkɔ n'anim ansana yakɔka ntumi mɛka no pofiri mu a waka ne nkrofo opu ba nkonwa koraa sɛ biribi a de bɛma wɔn a bɛtena so ɛni hɔ a nti ɛsɛ yɛatoto nneɛma nsuo obi ba sɛ ɔma ne nsa na o di mirika kɔka yi watɔ nsa go dabi nti ɛne adeɛ biara woyɛ esie ansa na wobɛbɔ amane a wabɔ ɛyɛ mampɔn hene deɛ a wokan ɔno no ɛbaeɛ no na hyɛ sɛ ɔmutu mirika bɛbɔ santema wura amaneɛ ɔsante hene ɛbɔ no amaneɛ no ɛda no ɔmbɛbɔ no amaneɛ no ano wɔn amfiri hɔ anka sɛ yɛabɔ ɔsante hene amaneɛ nti awie ɔmfiri hɔ na ɔmkɔ ɔsante hene ma hɔ na ɔno nso ɔmkɔbɔ no amaneɛ ɔmbɔ ɔsante hene ma amaneɛ no na afei no pressfoɔ atu agu wɔn so ɛna wɔn si dabi yɛni hwee ayɛ ka ɛyɛ sɛ wɔn nkɔ ka nkyerɛ wɔn kuromfoɔ sɛ wɔn hene wu na yɛbɛte ya ne sɛ ɛda radio so anaasɛ ɛda TV so sɛ mo na mo gyina baabi ɛbɔ amaneɛ sɛ yɛ hene wu nkɔdu a sɛ wɔn ne mo ɛni ne yɛ kura o enti no wɔn firi ha no wɔn kɔɛ nso nyɛ wɔn kɔɛ ya na wɔn kɔ bɔ amaneɛ wɔn ɛnhimfo no ankasa ya wɔn ka mampɔnyene ho ɛne ne som no wɔn nyinaa kɔhyiae ɛna wɔn ɛdwendwene ho sɛ deɛ asie nie ɛna wɔn de tu dwa sɛ ɛne mu nyinaa deɛ asie ɛno no ɛne afei deɛ mu nsi twene so na mampɔman ɛnte sɛ neɛ aba no yes ɛwɔ si esi twene so ma saa pɛpɛɛpɛ ɛno na yɛ ama neɛ ɛno na yɛ amammerɛ na wɔn baeɛ no nso yɛhu sɛ ɛkwan a wɔmfa so ɛbɔ amaneɛ sɛ ne na wɔka sɛ ɛwɔ mu a ɛne nam yi na teacher wada Roma mampɔn abra yi wada se brɛ ɛwɔ se bu nso ɛtɔ fam no wɔn ba bɛbɔ amaneɛ wɔ manhyia no yɛ nana adwira hene ɛna baeɛ yɛkɔ pie so ɛwɔ kuro mampɔn kuro no ma yɛkɔ akɔbɔ amaneɛ akyerɛ mampɔn kuro no Jase hene ɛna kɔbɔ amaneɛ esi den ɛna wɛsie yo nhyehyɛeɛ ɛne sɛ mpempi no ɔhene ni hɔ a ne konti hene ɛna esi nanan mu anaasɛ nidisoɔ kontire akwamu nifa adɔnten nti mekekan mesi kontire akwamu nifa adɔnten ɛwɔ kumaseman mu na kumaseman mu no nso enipa pii sua wɔn nneɛma firi kumase woba mampɔman mu nso a ɛhɔ nso saa na teɛ te sɛ deɛ kumase ɛdeɛ na teɛ no ɛyɛ kontire akwamu nifa adɔnten benkum ɛna abusuahene anantɔn hene ɛyɛ kumase no ɛbɛka sɛ ɛyi ɔyɛkɔ hene ɛyɛ mampɔn nso bretu hene wudu ɔno n'akyi no n'akyi dɔm aba na Jase na ankɔbea manwerɛ nkɔsoɔ nse na asantema mu no yɛahyehyɛ obi wɔ hɔ a obɛduru baabi na asesa kakra efisɛ deɛ nti a sɛbe kane tete hɔ no na nka yɛ kontire akwamu
enye nifa na eba na nka adonten na eba na BBC a osandehene ho kwan so ye ne sede ope no bia ene wa ye ne sede ope no bia na ama nifa ba ansa na adonten eba okoduru ebia dwaben anase bi kura akama mu ba bia obohu se bia adonten no ba ansa na ebia nifa ba ni nyina eye enhihye endi omo ba asa no na kontre ni ho asem no siye mpofiri mu kontre ewa abrochire na akwamu ewa abrochire endi na sese mampon mamu de nke sese nifa na nifa nso mse na ne ho dodo no sa amre no enti na sese adonten na ejina no so ma no be na enti na eho no adonten na bae no se nifa ba bi kura sebe otimi adonten na ehu se obo amane na ne kwan so a evize mpani no yomo a betu ne se ebi a omo amane no na ne asante amamre kode a na obetimi abo endi sa na nifa wo ho da no enso kontre enso wo ho enso hwese kontre ba bi ote abrochire oba enso so nhye dan oye kontre enso nhye dan kere bia eba sa de a etimi eboawo ema wo ye so na teacher adenti na adwira hene ebebo amane wo manhia ye nana jase so akwakobo amane ewo eye mampo yo jase no a ono bo amane wo mampo no jase na hwa ahimfie enti asamasi ahimfie a jase na obo amane so hene se ho no dane toye anase ba bi fufuro die yo ahimfie ne fa ne se nti jase no ye dura ahimfie dia jase na bo na amane so ho no se bia wo mon hihye ebu no nko mbetimi ama obi fufuro ayede ebia chidom enyemaye anase eno ye nhihye na emom de na nanama yagu ho ne de eno so na ya ayenam enso so hu se bia adane kuma bia ebia bibinti na bia edane ye na dane a ya na enyamfomso ene enyamfomso a wo hema wo ho sa nipa mienu nyina no hu se edom no nyina ma otwi edi wo hema achi yeni wona bebo amane nyina achi ohima na asem asie ade ato na ni kese so no obi asabe oba ya ade ato na ni wanhwe ye kura na asem no ye nyamfa nto dwom no kura na bia esu bia piem na esu piem aso obi bebu sasa adan ama mane a obebo a unyambo ye no kura no enti nananum aye wo mon hyehyeye se ade no a esi ye no enye sebe ono ene sese odi animu na teacher wadaruma yana na da sebre wo sei bonsu ye ta ka ye tenso so se wo ye nifa ni asa ba beka asokore mampon so ye nifa se nifa yimienu nsonso ye ben ene da nifa yimu yo ye ka se benkum nifa donten ne de keka ho a eye fekuo baako bi a obebo bi a fekuo na fekuo bi a nso no ya na nye nipa oman baako na ye fekuo no ya na nipa aman ahodo na ka bom na ye fekuo no nti ne ye frɛ no fekuo kuo na afefo omo a muti pen so omo boti pen na dom saa ekuo no oman ni bia wo saa nhyehyeye no ewo ne kontre akom ni fa donten benkum wo saa no man nyina oman ni bia wo asantemamu de o saa no man no de fa mamponse ya bohu se adwira na donten hene jamase ne benkum hene ya jamase ya na afijase ne nifa afijase enye dwabe afijase se enye dwabe nkro mampon afijase anase sekire afijase enti eno na ye ka no wo mu no saa na oman bia abewuram bia sanhye no obedu nso a ye friend say kumase nso a enso saa ndi kumase na asokore mampon hene kumase nifa hene
So you ya so go mampɔhene no ɔyɛ Kumase man no ne fahene nya Asante man ne fahene na emo eduru Asante man mu a na Asante nso wɔnhyɛ dan hyehyɛ sɛ we yɛ me nkɔso we yɛ me manwere we yɛ me nkɔbea da bi Asante no de yaka ne nyinaa bom na wɔde ayi wasan ayi kakra bi ɛwɔ mfimfini a ɛkyerɛ benkum ne nifa nti Asante man no nyinaa no aman hina kɛse no yɛde bebra bom ya wɔn nyinaa wɔ nifa nti wɔn a wɔ nifa no ɛna mampɔhene da Asante man nifa no nti nifa no ɛna wobɛhunu mampɔhene ɔno da no na adanse aba na ayi ɔfen so aba na dwe so aba ne binom toatoa so ɛno na yɛ nifa woba benkum no nso a ɛno nso ayi asumnya ɛna no nso ɔda benkum na no ma Asante man na ayi agogonom ne ayi ɔmo aka ya aman no bi ɛwɔ hɔ kwa aman mu nyinaa wɔ benkum hɔ so ayi enti sei na ya kyekyɛ no ndi so hu bibi saa ano no sanity teacher mampɔn akonya a ne yɛ radase be wo sei bunto ɛte so abusua bɛn ɛna edi akonya no wɔn yɛ abretufoɔ abretufoɔ ɛna di mampɔn na abretuo di bibi sɛ mampɔn ho no nko a ɛna benya busua yɛ bretuo na edi anaasɛ aman ne bi keka ho a ebi hu sɛ ɔma we di bretuo so di so ɔma we di bretuo abusua so na edi ɔma we so Asante pɛm kuro bia ɛwɔ ntɔn a edi so edi akonya nti wofa ayi a Asante man mu a yɛka bretufoɔ yi aman yini bi wɔ hɔ mo yɛ bretufoɔ ebi ni adankranya ebi ni Asante Akyem ayi dɔme abra ɔmo no yɛ aman yini ya ɔmo yɛ bretufoɔ ɔmfa ɔmo yɛ abrempɔn ya otumfo abrempɔn bi te sɛ abɔntem bawrɔ ne atasoma so ɔmo nso yɛ ayi bretufoɔ no bi yo na sɛ nye yɛ radase be wo sei bu sonko ɛna yɛ bretuo abusua ɛnso ɔno na yɛ pani anaasɛ pani wɔ hɔ ansa yɛ ka sɛ ayi a akama no da hɔ ni nyinaa no ɔmo akyɛ ɔmo nwɔtwe oduru Asante man mu dia bia nkono na saa nchemu nwɔtwe ana nkono no ɔmo nyinaa gye atom sɛ obi na da ɔmo ano nti wo fa agonafo a ɔmo nyinaa se dankyirahene na da ɔmo ano wo fa aduanafo a ɔmo nyinaa se ɛyɛ asuminya ɛka Asante man ɛne akamam ebi wɔ hɔ a na obi ahura gyina sɛ mempene ma wei ɔmpene a ɛnde yɛ wa wasɛm emum de da hɔ ɛyɛ nokorɛ ɛna yɛ de yɛka nti oba yi so a asonafoɔ nso a ɔmo nso se adanse ayi friend say chebi ɛyɛ ada ayi ɛhɔ yɛ Eastern region ɔhene no ya wɔwɔ Akyem abuakwa ɛna da wɔ ma no so wofa ɛkɔnafo a ɔn nso so adanse hene ɛna da wɔ ma no nti ubusa ya ne no nso ɛno no na sɛ de ɛwɔ hɔ no no yɛate nsɛm we de bia na yɛnte aseɛ sɛ yɛwura na asɛ tutu kɔtɔkɔ hene sɛ bi utia ne ne akyi yɛwura mampɔn hene ɛna hwɛ akyiri n'akyiri a wɔhwɛ no sɛ ɔbɛtena sika dwa so bɛtena yɛwura dwa so edi nsɛm a wɔsi yɛwura di anaa wɔhwɛ so sɛn yo sɛ wɔhwɛ a yɛbɔdwa a ɔsande nyina konwa ɛso kwabrane ɛna ɔde ba nsa na nhemfo no obiara nso wɔ n'akonwa a ɔte so yɛka sɛ wɔhwɛ akyiri a wɔnhwɛ akyiri sɛ sɛbe baabi a ɔsande nyina tena no koraa anyɛ hɔ na ɔtena yo woba baabi a wo mampɔnyene no baabi a wotena no ɛhɔ na wotena na wode wo ne wama ayi Asante man akasa na nyɛ sɛ baabi a ne yɛwura te no baabi wontena hɔ koraa na sɛbe wakɔtena no akonnwa so nti ne deɛ ɛnyɛ saa ne teɛ amanyene no nyinaa nso deɛ ɛsi wɔ Asante man mu ɛna sɛ ɔmo nso sua mampɔnyene ni hɔ na ɔde n'akyi gya
figyase ana odi na chija adwira enjira se adwira na figyase ana your friends omanfoforo jamase ebe kwa akotena baabi ono mampɔhene tra no wo ba baabi a wo tena no ɛhɔ na wobɛtena na asɛm a mo ka no mo de aka enti wɔhwɛ kyerɛ a nsɛm a ɛwɔ hɔ ɛne sɛ de yɛbɛtoto nsɛm ɛne wɔhwɛ nsɛm a bi a ɔka ya wanwie ne baabi oduruye ɔno abɛkyerɛkyerɛ no wo so ogya na kyerɛ ma wo wɔbɛka sɛ bi a wɔyɛ ni sɛ oni hɔ nso na biribi ba ɛwɔ amane ne amammerɛ kwan ɛfa so yɛ no no na ɛno nso wahwɛ ayɛ deɛ sɛ wɔde to hɔ twɛn no wɔde bɛto hɔ atwɛn no teacher kantanka wadaroma mampɔn akonya bretu na edi abusua foforo di bi mane yɛ ana sɛ bretu abusua nko ana wɔsɛ mu di mampɔn akonya mane yɛ sɛ deɛ ɛwɔ santemamo no abusua mmienu ɛntena akonya baako so ndi sɛ ɔte sɛ bi a yɛsɛ yɛkɔ pɛrɛ akonya na abusua wei a ɛyɛ ntɔn baako ne mu apaapae na ayi sɛ yɛfa mampɔn sɛ yɛ ɛyɛ bretufoɔ yɛ ɛdi akonya no ebi ne ayi babrufoɔ ebi ne botaase ebi ne kɔdeɛ kurom ebi ne wiredu nti saa wei no mu na yɛ ne nyinaa ka bɔ mu nso a ɛyɛ bretuo yo bretuo dia yewura santehene kɔtɔkɔhene etu kwan ɔde n'akyi egya yɛ nana sante mampɔn dase bɛ wɔ sɛ ebonsu yewura dase bɛ ne wɔ sɛ sie sɛ yewura tie ne n'akyi a mwan na santeman ɔbɛhwɛ akyire yo santehene obi ne no nkyɛ ne ɔno bɛka sɛ ɔnhwɛ n'akyi ma no ɔno ɔhwɛ n'akyi ma no na emom nananom firi tete ɛna ahyehyɛ ato hɔ sɛ nifa saa asɛm no a yɛka no ɛyɛ nifasɛm ɛna benkumsɛm a nifa no mu no mampɔhene ni hɔ a ɛyi adanse ɛna wɔ hɔ adanse ni hɔ a ɔfe so ɛna wɔ hɔ benkum ɛnso wɔno nso ni hɔ a wei na wɔ hɔ na emu asanteman ni hɔ asantehene ni hɔ na ɔpɛ sɛ obi hwɛ n'akyi ma no a mpɛn pii no mampɔhene sɛ mampɔhene nso ni hɔ a yɛhu ɛwɔ ha sɛ ɔde n'akyi agya adansehene ɛna yɛhu wɔ ha sɛ ɔde n'akyi nso agya asumnya ɛna mmerɛ bi koraa duru yɛ a na sɛ ɛtumi kɔkoraa sɛ kukuduru ɔfe so na nhyehyɛeɛ no ankasa a ɔmahyɛ agu hɔ no deɛ obiara a ɔte santeman mu etie mpanin nsɛm deɛ ɔte sɛ santehene ɛni hɔ a ɔde n'akyi gya mampɔn ni hɔ a ɔde n'akyi gya asumnya anaasɛ adanse so na mmom deɛ ɔde n'akyi bɛgya no deɛ ɔne ɔno no hɔ ɛwɔ santehene na ɛwɔ santehene wa deɛ a yɛ obi bisa sɛ yɛtaa ma yɛwura dase bɛ wɔ sɛ ebonsu yɛna na mampɔhene yɛma ne din bi nifahene kontihene awisia saa edin mmiɛnsa nyinaa yɛ dɛn na nipa baako ɛnenya yo awisia na ɔka ne de asɛm sia ɛna yɛbɔ ne saa mmara no asɛm nsi a yɛde ne daase brɛ ne frɛ no anaasɛ na mampɔhene no ana frɛ no na mmom asɛm si sɛ bia ɛmfa ne sɛ ɔsantehene atwa n'ani ahwɛ ban a ɛne ɛna yɛne a yɛ nyinaa yɛada ne nwisia a yɛhene ne ho yɛhene ne mampɔhene nti nwisia hene no de esi wabra biribi asie na waba nifahene no a ɛno nso ɔka no sɛdeɛ medi ka kan yɛakye mu mmienu ɛna nifa no ɔna ɔdaa no ɛna ɔyem foforɔ kontire nkurɔfoɔ frɛ sɛ ɔyɛ kontire hene ɛnso kontire no deɛ ɛyɛ fekuo ya aman hene fekuo na tore bi abrempɔn kora fekuo na mmom nya santeman fekuo na ayi efrɛ ne sɛ wakoye kontihene so wote waso yi a obadi unhu sɛ wonte saa kontire no sɛ yɛde bata no na mmom de ntia nkrɔfoɔ ɛta kasa ɔyɛ kontihene no ya na ɔhene biara ɔman hene biara ni hɔ a ɔde n'akyi gya ɔno ne kontihene
ena ayi obrempon bi nso ni ho a ode na chigya ne kontin enti no na akoye nyina yetirimu ya dwene ye se ene na mampo hene nso e kontin osande ne e woni kontin ya one bantima nti ono okwa otimika ode na chi kumase mane de ode na chigya bantima hene nti na chigya bantima hene ayefo chigya kantanka se de da munim no bedem ene ye piepiem ye na nada se be wo se bonsu asante mampon hene a wada ne bonkum so ene ye twetwe ne ho nkomo ne dibre mampon ba bi ye hye ne dibre wo e wa asante memu na teacher kantanka epiepiem no teacher wada roma ye wada se be wo se bonsu obedi ade be ye mfie be ese ni ebe mfie aduonu ne nwotwe 28 years and obedi ade and otra konwa no so mfie aduonu nwotwe na ono ankasa ne mfie so ayi ono ankasa nso di mfie aduowotwe ene enum bi no nsia bizi nsia bizi 86 or 85 years na say ye brother se be onyini ena nananom nso ehira no na ye ho nhyehyeye de twato ya se mbise twato ye na adwira hene asante mamponja ase hene ye na mampon hema enkrofo miensen wan na ye ne nhyehyeye gina no so ye nhyehyeye de nyina nipa ba konso na emom oman no a na hwese we na ye di hye ne nsa ebeboa eno na sese bia se be nyaado oman no hwe se ye nyina no so mti committee na ye ye no endi bia ha endi eno na ese motutum ani hwe wonu mo mbetumi aboa ama aye na ye krabehwe aye de obi a wo ye ya aye krabehwe na aye no nso kra nuru ho aye yi ye friends na wotweda mo ye na wotweda ne wia ya peda ye de be ye na yi ne doti yi eda ye besie no ne friend doti yi eno pa ho a aye no nkasa de ohena obeba no ne baba be ye na yi ohena obaba be so onana no tu masa so wona ba obeye yi na asante ndi ohwa aye a nhyehyeye no a adwira de ne tiri efize ayi omo nim de e wo ho pa meka ayi mampon so ebi ne adwira hene waye friends protocol nhyehyeye nso de protocol asem ndi mambofo benya ehun faso afiri no ho se o mode no bewurawura o mbaye nso nyo no nko u ayi ye friend say apa eye bretu ya ayi oben mampo akonwa no sebe on transo bi enso oben no na waba mampo hema onu na bibiasi esine na so enso sede ye kan onu ye oba ya onu na ade atonani endi onu de obeye abrewati a bibini a mbekwa kobusebusa no na nyese onu na sebe ye besmasma no ana yebehu so nam ha yono na beye na ne nyina enso jase nso de basa na oma no ayefie ahimfie asam ti jasefo enso omunya omhu twabrekora sana nipa oni ho a mampohene ni ho a mampoma no mu ono ho no fijase eno nso nkyere se ye bibia ne ya to obia twene ne bia yese ya fa wo a odia no se ne nka mampohema ena sebe ye ne dia pa chen obia waka bia enso adenti ne yese da bi ene mampohene ni ho a nifa fijase ne ho ono wo ye sanso na edura fijase no nyo no nko a arontin boa benkumu boa chidomo boa obia boa bi na mmom eniko ase ya apere ese ye no se yenyina ya kan tira bom na ya ye na ayefe sana ese se ko no ntino wona onim ni ye a yo ene aha hwema ye teacher kantanka yero adasebre osei bonsu na konya wote so
ebusua wo firi mu baabi asante mampon wo hye mampon ahodo ene teacher kantanka da Roma ye ho ni nyina nyankopon ye yadom twedi ampon basa ye yadom bi ekwam maya ye wurada asebre wo sebu nsokro ya ne ho asem okọ school wo hene owie school ben obedi ade wo vie sen ene teacher kantanka nti dase ne bedam dwumadie so ye be san so ene wo ahia bomoden se wo be so so be dwumadie no wa share dwumadie no ede amayen Facebook Edumasa online, YouTube Edumasa TV, TikTok so Edumasa TV medin ede aduana de hye bedi akọ makram